na metomfo ye bom pae e de na ase kase ma wo so ni munya bebre se Awurade wote wasemu na wona mo asam so eyi wo ho adie nim se emra ye hie mu wona mo asam so ebesira ye wona mo asam so bekasa kire ye na afi wo betene ye se de be ya ye be ye pe e wo mu afi enka ye bibia keda wase wadom kase nti amen ida Nyankopɔn ase se de fa gidie ho adesua no Nyankopɔn epa ye beto aso di yensiesie ho se aka nema be nan ene fa gidie no ho adesua Nyankopɔn ono ani gidie ode ono ana ade ono eno nso eka gidie ho asanka no ho ansa na ebia ankora nso gidie a Onyankopɔn de mema ankora eno nso o setimi eka ho asam ka ho ansa na gidie dua no amu ekasa fa ho ena gidie a eye anwade nso ono nso ne fa ni na ho asam ewo ye nim nemu na de ye nka ho asam ne eni kai emi Bible no nko John mana sempa etimiansa ntimo baako ekosi edumienu na onipa bi a ofi Parisifo no mu a wo ha ne dinde Nicodemus a wo ye Yudafo pani bi ona oba Yesu nkyɛn anadwo na bese ne se Rabbi yini me se ofi Nyankopɔn nkyɛn na aba se ɔkyerɛkyerɛfo na obi ntumi nyansa nkyɛn a wo yoyi gise Onyankopɔn eka ne ho Yesu boase no se enokre me se wo se wa anwo obi foforo a ɔrentumi nhunu Nyankopɔn ahenni no Nicodemus ese no se ebeye den na onipa a wanyini no obetimi awo no obetimi yakoni na yam ebio no wawo no Yesu boa se nokre me se wo se wa mfiri nsuo ne honhom anwo obi a onhunu ontumi nhyane Nyankopɔn ahenni no mu die ofiri ohonam mu awo no eye ohonam na die ofiri honhom mu awo no ye honhom na na nyawo asem me ka me kire wo se ka se owo hoforo mprama ebakɔ faako a pe na wote ne nka na woni faako efiri ne faako a ekoro saa nso na obi a yawo no efiri honhom no tie Nicodemus buase no se ebeye den na yinum aye ho Yesu buase no se wo ye Israel atrɛtrɛfo ɛna wonim yinum nokure me se wo se di enim ne yeka na di yehunu ɛna ebi hu adansie nanso mo nye adansie no se maka mo fam wansam na mo nyi a ebeye den na meka mo wo so nsam a wo bagye adie ɛna ye pese ye kasa akra ɛfa awofoforo ho born again na pe yitimi ɛboaye nti nyina yensiesie ho nyina ni mense Onyankopɔn ahenni nti na wase nipa bia timi gyae bɔne ɛyɛ na pe nso no ebi itimi ɛya ade a ɛtene na Onyankopɔn agye yɛ nkwa Yesu Kristo na Onyankopɔn so ma no ma ne ba ewi ase Awurade akan se bebre no a kyerɛ nkofo bebre na Awurade ba o man no mo nso ne wɔ asɔre bebre ne kuo bebre no a wɔ ha ɔmo nso ɛbɔ Onyankopɔn edin na mpanimfo no bi a ɔmo Israel mo ɔmo wɔ din pa ebi ni Nicodemus wɔyɛ scholar pa wɔ nipa bi a wɔsunya nwoma pa na ɔka Israel mpanimfo ho a kyerɛ sɛ obiara ne no yɛ renowned a kyerɛ sɛ no kwasɛm ni onim mmara ɛne bibia pɛpɛɛpɛ na ɔmo nso de ɔmo ni atu hɔ wia Yesu Kristo ne yɛ ɛne na kwae ne dwumadie ni ade ɔno nso ohunu ne bi a na Awurade Yesu Kristo etimi ɛyɛ ti onya Awurade mo gidie ɛwɔ akoma mu ɛwɔ kokoa mu enti de kɔba ya ne sɛ saa ɔpani ɛbɛkɔ Awurade Yesu nkyɛn na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ ne nkyɛn anadwo do enim sɛ de nti a papa yi ɛkɔ ne nkyɛn anadwo na etimi egyina nneɛma bebree no ara so ebi a de di kaa no Yesu no sɛ de bi a ositie no obenya no aya na ɛɛten obenya no ɛwɔ daytime a adekyin mu saa no a ya na oni ne ho adaagye nipa a ɛba ne nkyɛn a ɛyɛ koro no ɛbebree ti Nicodemus yi ebi a ɔdwene ho sɛ anadwode a obetumi nya opportunity na obetumi nya chance bi akɔ Awurade nkyɛn na bi a deɛ ha no ne deɛ wɔnte ase ne deɛ pɛsɛ ohunu mu nyinaa no ebi a Yesu benya ne ho adaagye na wakyerɛkyerɛ no because ebi a daytime no ba bebree mu saa no ebi a ontumi nya ɛkwan bi tumi musebisa no ebi a nsɛm bi onipa bi nso a n'ani afi na wakɔyɛ Israel mpanimfo bi saa no ebi a public saa no ɔsan ɛde ndwene ma bebree no ho nti ɔkɔ Yesu nkyɛn anya nwumere koraa anadwo Yesu nso oyɛ nipa a ɔyɛ paa
ituma die mu bi a meka se nko abrɛ nka bɛka se bi a wɔhome papa yi ɛkɔ ne nkyɛn anadwo nsɛm bi ɛkɔto awurade anim sɛ na kwasɛm nie wode ade pepee sɛ woyɛ onyankopɔn nipa ne nyinaa yɛnim w'adwene mu na adeɛ bi a ɛwɔ yɛ akoma mu sɛ yɛhu nnwuma a woyɛ no sɛ onyankopɔn nka wo nipa ho a deɛ woyɛ de obiara ntimi nyɛ ɛmfa Nicodemus nso ho a ɔno nso ɔwɔ adwene do akɔ onyankopɔn nipa nkyɛn deɛ but ɔka ɔde reports bi a ɛfiri abɔnten ɛkɔma no na ɔno ara nso wɔ ebi a nneɛma bi ɛwɔ ɔno ara anim a otumi de gidi sɛ Yesu Kristo onyankopɔn nipa no ɔsɛ enim sɛ woyɛ rabbi enim sɛ woyɛ kyerɛkyerɛfoɔ na nsankyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ a woyɛ paa ne deɛ nyankopɔn mata wo ho a nyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ saa nneɛma wei na onyankopɔn na ɛyɛ saa nneɛma no fa wo mu na Awurade Yesu nso abia anyegye nsɛm no nso bebree ne mu ɔkɔ straight wɔ onyankopɔn asɛm no mu ɔka kyerɛ Nicodemus sɛ ɛnokorɛ ɔka kyerɛ no sɛ gye sɛ yɛ a wɔne foforɔ ansa na watumi ahunu nyankopɔn ahennie no ɛm sɛ nyankopɔn ahennie na Yesu twɛn nipa no adwene ɛsii soɔ sɛ nyɛ sɛ bi a ɔkɔmbɛ so obɛnya apɔmɔden anaasɛ obɛnya asetena pa apɔmɔden ɛyɛ ɛna asetena pa nso yɛ but Yesu ne ka nyankopɔn ahennie ho asɛm sɛ ansa na obɛnya nyankopɔn ahennie no gye sɛ wɔyɛ nipa a yɛawɔ ne foforɔ ɛnokɔ sɛ mmɛm sɛ nyankopɔn ahennie no mayɛ nso yɛbɛka ɛho asɛm sane sɛ yɛne yɛkɔkonya no yɛwɔ ahennie a yɛhunu ɛne yɛwɔ ahennie a yɛhunu invisible kingdom na visible kingdom ne nyinaa na yɛbɛka ɛho asɛm yɛakyerɛkyerɛ bebree na Yesu kaa sɛ obɛhunu nyankopɔn ahennie no deɛ a gye sɛ yɛawɔ ne foforɔ papa yi ebusa a Awurade kɔhyɛn sɛ na ɛbɛyɛ da na onipa a wanyini sɛ me ɔno akɔ anya adwene sɛ onipa a wanyini sɛ me ɛbɛyɛ da obɛtumi akɔ maame yam na wawɔ ne foforɔ kyerɛ sɛ na ɔnte Yesu ka honhom mu asɛm ɔno nso adwene kɔ honam because sɛ asɛm a Yesu kan ne saa na kyerɛ sɛ wɔsi yɛwɔ foforɔ deɛ a na sɛ afei na yɛbɛkɔ maame yam na maame ansa anyin sɛ ɛwɔ na bi a wasa aba bɔnten na ɛnyɛ ne ho asɛm na Yesu yɛ dɛ bɛyɛ ɛka ɛna sɛ ɔyɛnka ebiewu a 5 hɔ Yesu ebuwa asɛm no sɛ nokorɛ mɛsɛ wo sɛ wamfiri nsuo ne honhom mu a ngo bi a ɔntumi nhyɛ Nyankopɔn ahennie mu na deɛ ofiri ɔhonam mu awono no ɛyɛ honam na deɛ ofiri honhom mu awono no ɛyɛ honhom Awurade kyerɛ sɛ awɔ foforɔ no deɛ waka ho asɛm na Nicodemus ɛpɛ mu ahunu no na Yesu baa fam ɛmaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a papa no ebi a owi a ne ho baa Yesu nkyɛn anadwo na ɛnyɛ kwa na ebi a mfasoɔ bɛba so ama no ne ho anyɛ Awurade ahi sɛ adɛn na saa mbe na wɔba me nkyɛn bɛba me nkyɛn a wɔsɛ nka data na wɔsɛ wɔba me nkyɛn but ohun sɛ papa no ɛwɔ problem bi nti obɛtumi a ayɛ ho biribi a yɛdɛ bɛyɛ ɛdi aboa no nti wɔka wei a papa no ante asɛ na nha no ne mo saa kyerɛ mu kyerɛ no sɛ wɔmfiri nsuo ɛne honhom mu a ngo bi a ɔntumi nhyɛ ne Nyankopɔn ahennie mu asɛm bi hɔ na yɛbɛsɛ yɛkyerɛm kakra na bi a yɛasa atoa so yɛka sɛ obi ɛfiri nsuo ɛne honhom mu awo bi a akɔyɛ nneɛma mmienu na Yesu ka ho asɛm nsuo ɛne honhom kyerɛ sɛ dedi kaa no obi a yɛawo no ɛwɔ honam mu biara no wo maame no papa nyinsa wo ne yɛwo a ɛyɛ honam mu awowɔ tititie bi a wonya firi maame no wo biara no ɛne ɛbɛka wiase ase ya ɛmpa yɛ nkɔ ɔsoro ahennie mu yɛ maame no awoɔ no ɔmo yɛn no ɛne ntititie bi a ɛnya firi yɛawofoɔ no mo nkyɛn no ɛne ɛyɛ honam mu awowɔ ɛna nti sɛ onipa wo a na ɔyɛ onipa ba sɛ yɛnyina mote aseɛ sɛ onipa na ɛwɔ wɔ deɛ na yɛ deɛ bɛyɛ onipa ba ɛna sɛ honhom nso wɔ deɛ a na ɔyɛ honhom na honhom awoe na Yesu bɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛbɛgyinagyina nneɛma bɛn so a ɔsɛ Nicodemus tumi hu na ɔte aseɛ kyɛ sɛ honhom mu awɔ no a nsuo mu a ɛwɔ sɛ bi nsuo ne honhom ɔsɛ de wɔ nipa no sɛ ebi a yɛkɔ ne kenkae Tito tumi yɛ nsankyerɛmu no mu a Paul kyerɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ tumi nya awɔ foforɔ Nyankopɔn ahoyɛmmɔbɔ na ɔde saa awɔ foforɔ no adom yɛn ɛne sɛ 1 onipa no ɛte aseɛ hu sɛ wɔyɛ ɔdebɔnyɛni na ne ntateɛ biara ne ɔman a wɔte mu biara no kyɛ sɛ ɛnyɛ na afei ɔnu ne ho ɛwɔ ne bɔne ho na afei waka ne bɔne akyerɛ Onyankopɔn na Onyankopɔn de ne bɔne akyerɛ na wagye nipa no ɛnkwa na afei nipa no yɛabɔ n'asu nipa no anya asubɔ Kristo mu asubɔ nti yɛnya bɔ w'asu di a na afei yɛagye wɔbɛka Kristo asafo ho na abɛyɛ Awurade dia na afei sɛ wobɛnya abɛyɛ Awurade dia deɛ a ɛwɔ sɛ wonya susu nkronkron ma ne bɛdi w'abrabɔ so
wonya susu nkronkron di a na pe susu nkronkron na ebe kyerɛ wo kwan ɛna na ebe tete wo ape ɛnyɛ maame ne papa na ɛde te wo bio ɛne nkyerɛ sɛ bia yɛntie yɛawofo asɛm onyankopɔn ɛde te yɛ ne a wɔnka nkyerɛ sɛ ɛno maame nya aka ana papa soma wɔ menkɔ ana yɛnsi nyankopɔn ɛntete nipa saa ɛne sɛ ɛnyɛ wonya saa afoforo yi di a mesi so bio sɛ wa nipa no ɛde tom sɛ wɔyɛ de bɔnyɛni ɔno a bɔne wɔ ne ho na ɔbɛhia onyankopɔn ɛmmoa na onyankopɔn nso yɛ saa nipa ne watom de nipa ne bɔne kyɛ no na afei sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛbɛka kristo asafo ho nti no yɛwɔ sɛ ɔtumi bɔ nasuo no ne asubɔ no wɔte aseɛ na afei ɛde gyina hɔ ma biibie na afei nipa no nya nyankopɔn akyɛdeɛ a yesu so nkronkron na honhom no ɛhyɛ aseɛ sɛ afei ɛde te onipa no ɛba na saa deɛ saa onipa no bɛhu onyankopɔn na henniɛ no ne wabɛka kristo asafo ho ɛna onya bɛka kristo asafo ho deɛ a afei na ɔbɛhia ɛnteteɛ nyankopɔn mu ɛnteteɛ ɛne yɛfɛ ne sɛ awɔfoforɔ no ɔnka romanfoɔ ma no a saa na paul nso ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ obi ni awurade honhom a na ɔnyɛ awurade di a romans sɛ ni ka romans 8:9 hɔ so obi ni kristo honhom a na ɔnyɛ awurade di a nipa bi a hɔ ne nyankopɔn mfa ne wɔn kronkron no ɛnhyɛ wɔn nso deɛ a na ɔnam wiase saa ne wasɛm ayɛ mmɔbɔ paa yie na onipa a onyankopɔn honhom kronkron wɔ ne mu no wɔn ne onipa a kwan bɛ so no ɔyɛ awurade di a enti sɛ onipa no nya susu nkronkron a na afei na ɔbɛhyɛ ɔbra ase afei na ɔbɛhyɛ ɔbra pa bi ase nti ɔbra hyehyɛ no ɛne sɛ wobɛnya susu nkronkron na afei yɛbɛbɔ wɔ nsuo afei de na wobɛhyɛ ɔbra pa bi ase na afei wobɛnya nteteɛ nteteɛ bi a yɛnya ɛwɔ yɛawofoɔ no nkyɛn ɛne abusua mu no ɛboa yɛ ndeɛ but afei yɛbɛnya sɛ yɛtumi nya nteteɛ foforɔ nteteɛ no daa no mu no yɛhu nneɛma bebree yɛne yɛawofoɔ no mu asetena mu yɛawofoɔ no bi yɛne wɔn asetena mu no yɛhu nneɛma bebree wɔ yɛawofoɔ no mu woda ne ba onyankopɔn nkyɛn a wonya foto bi hu sɛ na bi aka ne na woteɛ wɔ bi abusua mu ne efie ɛne sɛ na wɔne yɛ teɛ na afei deɛ na ma sɛ yɛawɔ foforɔ no nti no ɛma wotie onyankopɔn nko asɛm na afei wohyɛ aseɛ sɛ ɔbɔ bra pa na saa yɛawɔfoɔ no mu ɛnɛkwa asɛm nie ɛne tie ɛnyɛ firi abusuafoɔ nkyɛn dodoɔ no antaa mmoa yɛ ɛsiane sɛ abusuafoɔ bebree ne awɔfoɔ bebree no mu hɔ a saa nteteɛ no koraa di kan no koraa no wɔn mu nim yɛ papa agyanom bebree hɔ a wɔn ntumi ne te wɔn mma nti wɔn mma no ntumi yɛ nneɛma bi yɛnyɛ but nipa bɛ nyankopɔn mu a nyankopɔn ɛfa ne foforɔ na nipa no abayɛ foforɔ wɔ awurade deɛ bɛyɛ emu nti ne nka ne abrabɔ ne nteteɛ bi a wɔanya wɔ awɔfoɔ nkyɛn ne adeɛ no deɛ onyanya awɔfoɔ nkyɛn mmoa nyinaa no deɛ afei nyinaa bɛhyɛ ɔbra foforɔ ase ɔkenka paul homa no kora paul kyerɛ sɛ na ɔde wokanka romanfoɔ bɛti baako paul se wɔde apotɔfoɔ nyansafoɔ ne wɔn a wɔnom nyansa ka sɛ paul bɛka nyankopɔn asɛm akyerɛ wɔn a wɔn adwene ne wɔn a wɔn nyɛ dɛ bɛn wɔn ni adwene wɔn nyinaa ka sɛ ɛbɛyɛ wɔn nyinaa bɛnya saa awɔ foforɔ na wɔn nya susu nkronkron ne bɔ hyɛn no to sɛ onyaka ka susu nkronkron deɛ a na afei wɔnya subɔ deɛ na afei wɔbɛhyɛ ɔbra ase afei wɔbɛfiri ɔbra ase na saa abrabɔ yi a na ɛɛden paa ɔbra aseɛ ne a na ɛɛden ɔbra aseɛ a ɛne susu nkronkron ne nya ɛne sɛ yɛbɛtie ne ne na afei wɔbɛnya subɔ ne a na ɛɛden paa gyɛ sɛ saa ɔbra aseɛ no yɛ a na ɛɛden minim sɛ yɛwɔ nipa bɛ ewiase ansa na wahyɛ bra ase yɛwɔ sɛ yɛwɔ yɛ ansa na nyankopɔn deɛ bɔ ne kyɛ yɛ na afei yɛnya susu nkronkron ne hyɛ ɔbra ase ɛne sɛ obi wɔ hɔ na saa nneɛma mmienu ne nsa nka yɛbɛdi a onya mfiri ɔbra ase na onya mɛka kristo asafo hɔ nso ɛne ɛkɔba na saa na akɔyɛ anoansɛm na deɛ wahyɛ ɔbra ase na obi a wɔnya susu nkronkron na afei yɛabɔ n'asuo na afei yɛagye no aka kristo asafo hɔ na afei wɔretie onyankopɔn na asɛm ɛba na saa na saa nipa no ɛnyɛ deɛ ɔpɛ biara ansa na mɛtoa so yɛnkenkae onipa bi ho asɛm kakra ne yɛnhwɛ nneɛma bi ɛwɔ Azaya ti nsia na afei a ɔhene Uzia wuiɛ no mehunu awurade sɛ wɔte adwa a ɛkorɔn a wama soɔ so n'ataadeɛ mu a na ɔyɛ asɔre fie ma sɛrɛpin gyinagyina no so ɔwɔ ntabansie nsia wɔde mmienu katakata wɔ anim na wɔde mmienu nso katakata wɔ ho na wɔde mmienu nso tu na wɔyi teɛ mu kyerɛ wɔyi sɛ kronkron ne asafo awurade anim onyam ahyɛ asase nyinaa ma na apɔn ase wosoe deɛ na ɔrekasa no nti na wisie yɛ ɛdan no mu ɛma ɛna meka sɛ mennue na mayera na meyɛ onipa a ma ne ho nteɛ na mete wɔ man a wɔn ho nteɛ mu ɛfiri sɛ ɔhene asafo awurade na n'ani ahu no yi ɛna sarafi no mu baako etu baa me nkyɛn na okura nsrama a wɔde daban kɔfaa no afɔrebɔkyia no soɔ na wɔde kaa ma no kaa sɛ hwɛ yɛyi aka wano na wɔyi wɔ mu yɔkɔ na wakata wɔ bɔne so hallelujah ase nso aboa yɛn ma yɛte awɔ foforɔ adeɛ yɛfɛ ne sɛ awɔ foforɔ no
nso ase odiifo Isaiah no hu Onyankopɔn ɛwɔ yikyire mu na ne kwasɛm ni ohu Awurade no ara no hu nsɛ one oyɛ nipa bi a ɔno ara ne wɔnte problem ɔno ara no o discover na bi ɔno ara no nsɛ na no nte ne kasa anyɛ ne bra anyɛ na pe tu wɔsɛ hu no ɔman a wɔte mu nsɛ ɔte abusua bi a anya mu because sɛ ne sɛ deɛ sɛ onue onanyi nso hu Awurade owo ne obewuo because hu nsɛ one ne ho nte ne bra anyɛ ɔno ara hu nsɛ ne bra anyɛ ɔman a wɔte mu nso papa biara nso nim ɛna Awurade hu ne mɔbɔ ɛna onyaa yaresa bibi bɛka na no kaje ne nse edi wo yaka wano no de na obɔne na no yi kɔ na pe nso yɛ enkae de wayɛ bia bio hallelujah de ma me de we to mo no nse ahoforo mo no nipa no ehu ɔno a ne ho ohu na setena mu ohu ɔno a ne bra mu na ɔkraa wɔtea mu enso fura Awurade nipa no so fura Awurade hu nse ampa ɔyɛ de bɔyɛ ni na ɔte ɔman a wɔn mo anyemu ɛnyɛma me ne wɔn sɛ timi sɛ no nso nkrɔfo a ne wɔn mo teɛ ɛna yɛ nea yɛntimi nhyɛ saa ɛnneɛma mmienu nso nipa a ɛne wɔn te ɛne wɔn bɔ bra nipa bi a ɛne wɔn ɛresan yɛnhwɛ wɔn abrabɔ so yɛhu Nyankopɔn a na yɛn nso hwɛ ɔbra a yɛte mu no kasa no so obi hu Nyankopɔn a ade baako a n'ani bɛtumi aba ne ho so a ɔno a ne bra ɔno a bɛde kan ho bibi ɔno a na wɔka ne ansa na wɔsan ho ne problem sɛ ɛne nkɔfoɔ yɛ no ɔno ɔmo teɛ na ɔbɛyɛ dɛ na ɔtumi yɛ papa ɔno a papa bi yɛ nini mu nkɔfoɔ ɔmo na ɔmo nsa nso bi aso adwempa bi yɛ ne wɔn mu ɛna na ɔbɛhia Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ne hɔ ɛmmoa na onya Awurade hɔ ɛmmoa ɛnne ne bɛka sɛ onya ɛmmoa no a na afei deɛ ɔbɛhyɛ ɔbra se ama ne ho ate na afɔ hu ɔman nso ɔmo tim ɔmo abrabɔ ne ɔmo ne yɛ ne ɔmo akwae ɛnni afei deɛ ɔhu sɛ ampa ɛbɛnya sɛ otumi yɛ biribi a ɛbɛtumi ahyɛ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ animuonyam hallelujah ɛfiri sɛ ɔnani yɛ dɛ bɛyɛ ɛhu asafo Awurade amen yɛne sɛ onipa sɛ odi kan hu Onyankopɔn kane sɛ odi kan hu Nyankopɔn a obedi kan hu ɔno ara deɛ bɛyɛ ne bra ansa na tu ɔho deɛ bɛyɛ mo nyinaa nkɔfo a ɔno ɔmo yɛ deɛ bɛyɛ ɛteɛ ɛnni sɛ wɔn ani kan hu waa hɔ na wɔn ehu ɔman a wɔte mu a wɔfam nti wodi kan hu wɔn ho a na wɔpɛ wɔn wɔ yare a wɔn deɛ ɔka yɛn sɛ n'ano ha no deɛ ɔka yɛn sɛ n'ano nyɛ koraa nti obɛhia Awurade mmoa ɛna sara fɛ no mu bi tu ba Awurade nkyɛn hwɛ Nyankopɔn yɛ kronkron ni paa ne yɛsom no o bibɔ sɛ bɛnya kwae akɔ ɔteasefoɔ no nkyɛn no Awurade kyerɛ sɛ ɔyɛ kronkron paa ɛni sɛ bɛtumi ne Awurade atena deɛ a gye sɛ yɛnya soso nkronkron ne yɛwo yɛwoforɔ na ama yɛn ne yɛn ɛne yɛn abrabɔ ɛne yɛn akoma mu nsɛm a ɛnyɛ ne nneɛma bi ebubu yɛn fɔ a kyerɛ sɛ ɛma yɛn ho yɛn ho sɛ yɛ adebɔyɛfoɔ nyinaa nti yɛnya ɔgyeɛ bi afiri Awurade hɔ na afei Awurade de yɛn bɔ ne akyɛ na afei Awurade Nyankopɔn no ara nso aboa yɛn na afei de yɛahyɛ ɔbra ase na ɔbra ahyɛseɛ yana ɛdendeɛ nso ɔbra yɛaseɛ na ɛtaa ka sɛ ɛden nanso no awie paa na yɛana ehia mom ɔbra ahyɛseɛ ne soso nkronkron no wie na nokwasɛm na ebi a yɛabɔ asu yɛate ɔbɛka Kristo asafo ho awie a na afei wofiri ɔbra ase a yɛana ɛden afei na yɛbɛtete wɔ no ɛno mu na obi mbuo no bɛba ɛno mu na ebi a nhyira bɛba Nyankopɔn atwerɛ wodi wa no nwoma mu deɛ nanso no yɛana ɔbra wie no ne yɛana ɛden bebree no atumi firi aseɛ kama bebree no tumi de Nyankopɔn ho dɔ tumi de agya nneɛma bi ɔmo nya ho nkronkron no bi nanso ɛbɛwi aseɛ ne ɛbɛduru mmerɛ bi no na ɔpɔ ɔmo Kristo asafo mu na ɔnyɛ dɛbi na ɔhu ɔmo koraa bio tumi bi na ɔhwɛ nipa bi wɔ Kristo asafo mu a na ɔhu no koraa bio ne wayera koraa firi Nyankopɔn asafo mu sɛ nipa no ntumi hu no Onyankopɔn na ahenniɛ no anuanom tetefoɔ no a ɔmo ne ɔmo nyamasomfoɔ nyinaa hu saa nneɛma wɔ nyinaa ɛno nti na ɔmo hiu sɛ ɔmo ahia awofoforɔ ɛnna Paul ka sɛ Nyankopɔn de awofoɔ no akyɛ yɛn yɛsɛ ɔno ara na ɛho yɛ mmɔbɔ ɛna ɔno ara na ɛteteɛ nti sɛ yɛtoa Nikodemo so asɛm so yɛnkɔtoa papa yi asɛm so na afei yɛhu papa no ne problem na yɛn nso yɛhu sɛdeɛ na yɛsi teɛ ɔyɛ scholar paa onim nwoma paa na ɔyɛ Israel mpanimfoɔ no bia a nneɛma bi yɛ ne hɔ a papa yi wɔnim nanso no ɔhu ne ho sɛ kwan bɛ so no ɔtɔ sini ɛwɔ nneɛma bebree no a nto bɛhia mmoa Yesu Kristo sɛ deɛ ofiri ɔhonam mu awo no ɛyɛ honam ɛna deɛ ofiri honhom mu awo no nso no wɔyɛ honhom kyerɛ sɛ honam ne mogya ntumi nya Onyankopɔn ahenniɛ no honam ne mogya deɛ ntumi nkɔ heaven ɛne ka nte aseɛ na honhom na ɛbɛkɔ heaven nti yɛne yɛbɛso Nyankopɔn bi ɛgye sɛ yɛada honhom ansa yɛnyɛ honhom ntumi nkɔ heaven ɛne ka nte aseɛ wɔsɛ deɛ ofiri honam mu awo no yɛ honam ɛna deɛ ofiri honhom awo no nso yɛ honhom sɛ nipa wo wa na yɛ nipa onipa sɛ onipa ba na ɔde a na wo yɛ nipa gyata ba yɛ gyata
honhom ba nso yɛ honhom ene sɛ honhom ba no de a na sɛ na abɛkɔ enkwam sɛ yɛnyɛ honhom de ntimi nkɔ nyame nkyɛ yi o mnyɛ nika ne mpɛ ba bi ntena sɛ ɔte wo hwɛ wo sɛ wonyɛ honhom de a wonyɛ nkɔ nyame nkyɛ because woyɛ honhom a na honhom ne ma betumi ade adi wɔ abrabɔ mu wonam ni ntimi nkɔ nyame pɔ nkyɛ na ɔse ya awofo no ma wo yɛ yɛnya nteteɛ bi na saa nteteɛ no deɛ ɛmfa yɛn nkɔ baabi a gye sɛ onyankopɔn ɛwo yɛn na onyankopɔn ne wo yɛ de a na sɛ honhom ne wo yɛ de a ne yɛ baba yɛ honhom ɛni honhom no ɛne yɛ so nyankopɔn honhom ne yɛ so nyankopɔn hallelujah sɛ yɛyɛ sɛ wonyɛ honhom de a wontimi nsom nyankopɔn ma ne nyɛ de bɛɛ ɛnyɛ yie gye sɛ yɛ honhom woyɛ honhom a na bɛtumi asom nyankopɔn bɛyɛ bɛtumi ayɛ honam asom nyankopɔn honam nyankopɔn wowa ɛne nyankopɔn na ɛyɛ wo ɛtete wɔ na ɛwɔ kyerɛ wɔ kwan a wobɛtumi abɔ bra pa wɔ wiase na sɛ wonya bɛyɛ honhom no de a wonya ɛdane honhom de a wofiri nipa te bia mu ba honhom te bia mu a na afei deɛ wobaba so aba pa bi ɛne na ɔsoma bɔbɔ no kyerɛ sɛ yɛte ase honhom de a momiɛnante honhom nso ɛ sɛ yɛte ase honhom de a momiɛnya biribi a kyerɛ sɛ yɛ honhomfoɔ na wɔtumi ne waka me ne saa nneɛma no de yɛmfa nsom nyankopɔn na ne yɛ wiase abrabɔ ɛne yɛ akane nneɛma bi a na ɛda adi wɔ yɛ mu na yɛbɛyɛ honhom de a ne yɛbɛyɛ nipa foforɔ koraa ɛkɔba no saa no a yɛnya botae foforɔ yɛnya atenka foforɔ yɛnya adwene foforɔ na yɛnya suban foforɔ bi ɛkɔba no saa no a yɛnya nsua foforɔ new plans afei yɛnsua nyinaa na adane foforɔ ebisi akane nneɛma no nyinaa twam yɛahyɛ ɔbra foforɔ bi ase yɛfiri ɔbra pa bi ase ɛne te yɛpa bi na afei deɛ yɛnya ɛne yɛbɛbɛyi suban pa bi nso a yɛda bɛɛ adi na wei na yesu kan wasam kyerɛ Nikodemo sɛ papa sɛ wei anna adi wɔ ɔbra bɔ mu di a ɛnyɛ wadwene sɛ nyankopɔn bɛtam wɔkɔ n'ahennie mu ɛnyɛ wadwene saa ansa na onipa bɛhu nyankopɔn ahennie no gye sɛ saa abrabɔ wei atumi ada adi ɛwɔ nipa n'abrabɔ mu na deɛ a na ɛhu bebree no a kakra wɔ hɔ no sɛ ɛmmerɛ na yɛawuo yi yɛn honhom na awu na yɛnni nkateɛ biara ma awurade na yɛnni ɛnom koraa ɛne ɔmo ntenatena kama na bi a wɔbrafo nneɛma bi adi wɔ abrabɔ ma yɛhu nyankopɔn awurade anya ne yɛn ɛsɛ deɛ ɔmo aka deɛ ɔmo nyinaa yɛ awufoɔ ɔmo awuwu na deɛ nyankopɔn anya ne yɛn nti yɛyɛ born again nanso ɔmo ne yɛ abɛsa awu bio nti wogyina gye nyankopɔn na sɛ awu bio deɛ a na wasɛm ayɛ wɛsɛ koraa na jude ka ho asɛm na wakɔyɛ dua bi a ne hini nyinaa na aha nyinaa poro ne hini nyinaa nso asa ɛtu kyerɛ wasa awu bio wahu nyankopɔn na wasa awuo ɛne ɛnyɛ koraa yɛ wɛsɛ koraa yɛkyerɛ sɛ yɛnyɛ wo mo foforɔ yi mo abɛyɛ nipa foforɔ yi ɛkyerɛ sɛ mo nsɔre afiri awufuo mu nanso mo ahwɛ yɛ mbɛsɛ awu bio na mo de no makɔwu mpire no mo na yɛnyane mo ɔyɛ sɛ obi a wawuo ne yɛnyane no mo asa awu bio ne sɛ ɔne wawu mpire no ɛne ɛyɛ dangerous paa ba saa na onyane bio no ɛbɛsa ayɛ denden ne bebree ɛde yɛmɛ yɛyɛ honhom yi afei honhom nneɛma bi ɛne honhom nsusuye bi na afei deɛ yɛde bɛtena aseɛ afei deɛ sɛdeɛ agye nyankopɔn ɛhyehyɛ ɛde ama yɛn wɔ abrabɔ mu no ɛna afei deɛ yɛbɛfiri ɔbra foforɔ ase ɛne sɛ ɛnya hyɛ ɔbra so deɛ a na afei yɛbɛpɛ nteteɛ bi afiri awurade hɔ afei yɛ asetena mu no yɛbɛgya onyankopɔn honhom na ɛbɛba yɛ yɛkwa nkyerɛfoɔ honhom na afei deɛ yɛbɛtie honhom ne na afei ɛsɛ sɛ nsakrae bi ba yɛne wɔn mo ntɛm sɛdeɛ odiyipo ase ateɛ mu sɛ mennue ebi sɛ m'ani ehu asɛbɔ awurade meyɛ onipa ama ne ho nteɛ mete wɔ man a ɛnyɛ mu mene kɔnkɔnsafoɔ na teɛ mene awaresɛfoɔ na teɛ mene akorɔmfoɔ na teɛ mene adwamammɔfoɔ na teɛ na mea kasa koraa me nso wɔ problem mea mewɔ problem na saa nneɛma wɔ nyinaa nso mfa yɛ nkɔ baabia mfa yɛ nkɔ nyame nkyɛn na mmɔde owuo na ɛbɛbrɛ me owuo abrabɔ hɔ na ɛbɛboa me owuo abrabɔ a mete mu yi hɔ na ɛbɛgye me ɔgyefoɔ ne hwan na Awurade soma ne bɔfoɔ sɛ ɔnkɔyɛ Asaia aduro ɔnkɔyɛ ne ho adwuma na ɔntumi nya wɔkyeɛ na ɔmfra ase ntumi mmɔ bra pa ɛwɔ wiase ase yi ɛni awofoɔ yi de ɔbra pa bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛba ne kwasɛm sɛ yɛwoyɛ awofoɔ deɛ a yɛbɛnya ɔbra awofoɔ ɔdwoɔ bɛhyɛ ase ada adi wɔ nipa no abrabɔ mu ɛnti na ɔsɛ honhom aba ɛne ɔdwoɔ ayɛmeyɛ nti mɔborɔ saa ne ma no akɔyɛ sɛ honhom aba bi afei no ɛbɛgya adi wɔ nipa abrabɔ mu na Yakob na sɛ obi asɔre a ɔsɛm yɛ born again yɛwɔ me foforɔ na akɔyɛ ano asɛm nanso kan sɛ nipa yɛwɔ ne foforɔ bi anyɛ bɔne yɛwɔ nipa foforɔ angogyaa bɔne yɛ nanso na de akɔyɛ ano asɛm obiara se yɛwɔ me foforɔ menya wɔn nkɔnkɔn bɔ hyɛ ɛbɔ masu deɛ agye ne yɛ ka Kristo asafo meyɛ Awurade dia nanso na ɔbɛhwɛ a ne nipa bi bɔ bɛrɛ bi ɛnyɛ ɛnti nam koraa ɛnam nso ama wiasefoɔ bi kɔ bɔ nnwom sɛ yɛ sɛ ɛyɛ born again
born again na mountain so abo no waka na nimu so born again na mountain na ozo so nkrofo mu no e na ma be nso say de be born again na kan em say born again de nko nya saa ne ma no edi won kura say wonya me so nkura mponi o wo se wa born again kura ni wo se wa sakra wa dwene mponi o ena sa won sakra de na sa nke be ye dwe wa sakra mponi e wa sakra mponi na de wuye ni o na kan em say born again de na nka wo so abapa bi na wo hye Onyankopɔn de be animonyam abaya de bayan wan se obi a oyɛ born again pa se ya wanya ahoforo na ofiri obra pasie na wo hye obra se pa na bia yedi Nyankopɔn asɛm na ɛdete no na obepa sumu ase abobra bi na so man ho kwan na kwan be so kran wa ware na nka enye ne ho ade ɛnyɛ possible. Born again Christian, you can't do that. Na de obetime ayɛ de bɛn ayɛ saa. And Jesus ka kyerɛ Nicodemus sɛ ma ɔma saa asɛm nyɛ no nwanwa ma on sɔko wɔ saa asɛm a wɔka ne ho apana na Jesus tiri no wɔne ne wɔde mo ne kasa no Jesus asɛm a ɔka na fa asɔko no surprise no sɛ Jesus keka saa nsɛm ka sɛ ma sɛ ɔmeka na nyɛ nwanwa ma ɔmfa to mi ma wɔde atoma sɛ meka no sɛ hallelujah. Nicodemus when scholar pa but ɔkɔ Jesus nkyɛn wɔ sɛ ɔtumi bɛ ne ho ase because ɔde reports bi na ɛkɔ ka kyerɛ ne nso no sɛ no ɔsɔ nso tumi nya bibi firi awurade hɔ na ɛtumi ɛboa no wɔ n'asetena mu. Jesus ka kyerɛ Nicodemus ɔwɔ 8 wɔ sɛ mframa bɔkɔ faako a ɛpɛ na wote ne nka na wonim faako a efire ne faako a ɛkorɔ saa na obi a yawo no firi honhom no nso ɛteɛ ɛm sɛ sɛ nyinaa yɛnim sɛ mframa deɛ ɛfa yɛntaa ɛmfa yɛn ne wei ɛnhunu ne mu yɛtaa te nka na nkwa yɛbɛte nka kwa ne gyinagyina ne ma wei mu so ne ma ɛwo so wei so ne hu sɛ mframa bi fa anaa hu sɛ wo ho ayɛ nwununwunu ɛna ma hu sɛ mframa kora yɛ dɛ bɛn ɛfa nyɛ saa de hu mframa yɛnim baabi a mframa no bi efiri ba ɛna yɛnim baabi nso yɛ dɛ bɛn ɛkorɔ nanso mframa no a deɛ wɔnim baabi ofiri baayɛ na wɔnim baabi nso yɛ dɛ bɛn wɔkorɔ deɛ wuo nipa wɔforo a saa na teɛ ɔno a ehu deɛ wagye na die because wɔhyɛ ɔbrase na obi a ofiri ɔbrase deɛ onim deɛ ɔsɛ ɔyɛ kɔ yɛ dɛ bɛn ekoduro yɛsɛ mframa deɛ ɛno a nim baabi efiri na ɛno a nim baako nso yɛ dɛ bɛn ɛkorɔ wuji Onyankopɔn di a wan be hu wan sɛ wan wo yɛ Kristoni wan be experience Christian life bo Kristo som mu niema bi abrabɔ bi ɛne nteteɛ ɛne Onyankopɔn tumi ɛne obi na be hu na ma wo wan be experience demo enka na nipa batie nipa de ɔmo teteɛ ho na de ɔmo te yɛ nka be sɛ yɛ bo Onyankopɔn din na Onyankopɔn din ɛka nsɛm bi nanso mo hu ne yɛ bi wɔ yɛ ho mframa yɛ fa nipa hu ka ho asɛm mframa yɛ fa wo ti Onyankopɔn din na obɛyɛ born again a wo mo sɛ nipa hu deɛ wɔtete wo wonipa hu deɛ wɔwɔ mu wonipa hu deɛ wɔnya deɛ nanso ɛniyɛ mu ne ɔbrɛ mu deɛ wɔsɛ nipa ne hu wɔ na wɔsɛ timi ne ɛniyɛ bi timi hu mframa sɛ mframa ɛfa yɛne wɔde ma sɛ nyina ɛhu ne ma yɛsɛ nsɛm sɛ mframa yɛ dɛ bɛ ɛfa yɛni ma bi efe yɛni ma bi yɛ kɔba deɛ te ne nka saa na obi yɛ wɔn hu mu nso teɛ deɛ bɛ sɛ kyerɛ waa na sɛ wo a yɛ wo firi hu mu no wonim kwan yɛ fa so wɔ wonim deɛ ɔwɔ wonim ɛbɔ hyɛ a wɔde ama wo wonim deɛ ɔbɛ ɔbɛsa wo bɔ ɛne deɛ ne sɛ woyɛ nyinaa na ɔmo abɔnten deɛ Nyankopɔn tete wɔ na ɔmo ni hɔ yɛ bɛ Nyankopɔn fie Nyankopɔn kyerɛkyerɛ ne a ɔmo abɔnten ɔmo te yɛn ka ɔmo nte sɛ Nyame ka bi kyerɛ yɛ kɔ fie a yɛn yesu bae ɛne yɛ abrabɔ ne yɛn ne na bɛkasa kyerɛ wɔn mo na no bɔkura ɔmo ntumi nte ne ma bi ase wɔ yɛn hɔ sɛ deɛ nti a ebi etimi nya botrɛ ɛwɔ bi efie nsɛnsɛm mu deɛ ti etimi nya ntɔbɔnse ma nipa ɛne deɛ nti a yɛde obuo nipa na ɛkasa ɔmo saa ne ma nyinaa wɔ yɛ deɛ bɛn yɛn ho na saa ne ma wɔ nyinaa yɛde nipa deɛ bɛkorɔ deɛ yɛn ne nipa deɛ bɛkorɔ na yɛnim deɛ baabi nso efire wo tia na wonim kurom deɛ asɛ wo problem amen because ɔsɛ otumi ho baabi a wo fire na wɔn sɛ woyɛ wɔn ne ma mfrɛ ne tetefo na wɔn som Nyankopɔn nyinaa ho sɛ wɔn yɛ wɔn ne deɛ bɛ ama mfrafoɔ deɛ yɛn nso yɛ mframa na sɛ yɛ mframa na sɛ yɛ honhom no mframa deɛ ɔno ɔbɔ deɛ sɛ ɔne ɔfa bɔtuma stop mframa ɔntumi stop mframa no wanso wɔn yɛ adwuma korɔ sɛ yɛ kɛ di Onyankopɔn ne nka nipa ntumi stop yɛ from doing good this yɛnia ne yɛ pani agya papa yɛ yɛnia sɛ yɛ pɛ yɛ mfa ɛkwampa so mmɔ yɛ bra nyɛ sɛ bi yɛnim kwampa ne mu yɛnia sɛ yɛ mfa so deɛ Awurade wɔyɛ dɛ bɛyɛ ogya yɛn amen nipa sɛ na wɔn ho sɛ wɔn yɛ honhom mbɛnya mɔ nsɛm amɛhwɛ sɛ ɔyɛ honhom deɛ a yes sɛ yɛnyɛ honhom deɛ ntumi nkɔ Nyame nkyɛn wonde sɛ mframa deɛ a wotumi nkɔ Nyankopɔn nkyɛn nanso yɛma nipa nte yɛn nka na mo mu sɛ yɛn ho sɛ nipa sɛ te yɛn nka sifa nipa deɛ yɛ saa anwom anaa sɛ nipa ɛka yɛn ho asɛmpa because Awurade sɛ yɛte nipa no nka nipa mframa deɛ yɛbɛte nka yɛbɛte wɔ abrabɔ nka mo ma mo kanea ɛnsene wɔ nipa nyinaa nim na wɔn ahomɔ ne yɛ pa
na ɔmo asɛ Onyankopɔn animuonyam moma mo kanea mo abrabɔ ɛnna adi wɔ nipa nim na nipa ntimi nka Onyankopɔn ho asɛmpa na nipa ɛho asɛmpa Onyankopɔn ɛna ɛyɛ nkurɔfoɔ ɛho adwuma ɛba ne nsa na woyɛ born again Onyankopɔn bɛtam akɔ n'ahenni mu ama akɔdi da ɛni awieyɛ Onyankopɔn ɛbɛtam yɛn na ɔde yɛn akɔ n'ahenni because yɛgyina hɔ sɛ ɛnya deɛ bɛyɛ awofoforɔ na saa awofoforɔ yi a yɛka ho asɛ ɛne nteteɛ na ɛne ana ɛyɛ den onipa bi wɔ hɔ a yɛna ɔmpɛ nteteɛ wiase ɛho sɛ nkɔfo bebree kora hɔ a wɔn mo nya nteteɛ firi ahaseɛ ba nteteɛ deɛ yɛne yɛnyina ne yɛnya ɛne yɛnyina ne yɛnya onema ne ɔbra ahaseɛ nteteɛ deɛ de firi aseɛ fi woba Nyankopɔn mu ne wɔanya nteteɛ a wabra baba wie basaa ɛnokora na mekama kyerɛ mo no sɛ mo anya nteteɛ because na panimu ne yɛkɔde te no panimu ɔno ho ne brabɔ da bi yɛde ne yɛhyɛ ahaseɛ nteteɛ ahaseɛ ndi akora kora wɔ fie no ɔwapa na maame ntumi ama n'ani ankɔ nkwadaa no na ɔmo ntumi anati nkwa ne kora na yɛ tɛtwoo na ɔmo asɛsɛ musa nkwa ne ɔmo ne nteteɛ biara yɛkasa gyimi mu yɛ biribiara basaa nyɛ ɔmo nyɛ nyinaa nyɛ biribi ɔmo yɛ biara nyɛ pɛ wosoma na wɔnkɔ bɛka kyerɛ sɛ wɔnkɔ ne plane ɔwɔ kora aba wo nkyɛn ɔbɛyi suban bi adi ɛhɔ na ɔbɛyi mfanama kora akyerɛ na wɔsa asere ne sɛ wɔni nteteɛ biara nteteɛ ɛkɔba ne saa ne wɔgu a wɔne mu asɛ emi bi wɔ hɔ a na efiri yɛn emi bi wɔ nso di a kɔmbe so nipa na nya nyini wɔ ntie wɔ di a adeɛ akyɛ dɛ sɛ wɔyɛ ne bi enye yie bio adeɛ sɛ yi a sɛ wɔyɛ ne bi enye yie wɔn nipa na kɔduru mmerɛ a wɔsɛn ka ebi a huhu ka no na wɔtumi suro wɔ na ebi a wɔtumi to wɔtumi ɛbɔ brapa apa ho wɔn ntoma saa nteteɛ no wɔtena ya wɔyɛ ya ne yie di a wɔ sɛ ne wɔ gya ba minim sɛ ɛnyɛ possible sɛ yɛawɔ pɔ no mutumi de te ɔmoma no mu yie a nkwadaa no nso betumi anya adwene bebree ntina yɛntumi nyɛ very careful mo a mobɔ Nyankopɔn din na yɛma nteteɛ ho yia nteteɛ adeɛ yia paa awɔfoɔ no mo a mowɔ sɛ monyɛ gya mo ba saa Onyankopɔn ahenni na ɛba no nso nkwadaa daakye biara no yɛmɔ yɛni kɔ wɔn ho na yɛtumi ɛhwɛ wɔn movement yɛtumi ɛguide wɔn nneɛma bebree mu a ebesi wɔn yie nyɛ nkwadaa bɔ nneɛma bɛ wia si awosoma wɔn nkɔ ne ade ebi wɔ ne fie ne ne te wɔn yie ahyɛ wɔn tatwo wɔn tumi ayɛ wɔn dɛdɛɛdɛ wɔn obi wɔ wɔn ntea ne ba yɛn kasa bi a kɔ bɛ so no ebi a papa bɔ no nyɛ saa ne yɛbɛsɛ nyɛ mom tete akwadaa no edum bi betuma kan nkwadaa bi nsɛm akyerɛ no bɛbi bi abɛtwi n'anim no atɛnɛtɛnɛ sɛ ɛbɛyɛ a na wie no ebetuma si ne yie anyɛ saa deɛ a wɔkyea no a onya kyea asa ndete yɛ de nya firi ahaseɛ no a wobɛ ntina yɛbɛ Nyankopɔn mu a Nyankopɔn de teɛ firi ahaseɛ ɛne sɛ yɛn nya nteteɛ bi yɛ mfiri ahaseɛ bi yɛ nya papem bi yɛ nyina so a yɛabra baba wie basaa abrabɔ no bɛwie basaa na ɛnya yie nso na onipa a onya nteteɛ firi ahaseɛ na ɔpɛ na ɔde ɔpɛ nteteɛ no ɔpɛ sɛ Onyankopɔn tete no na Onyankopɔn ɛnyɛ ne kwankyerɛfoɔ no saa nipa na ewie ne yie na mmerɛ biara otumi nya nhyira ɔba kwaseɛ hyɛ ɔmaame ani wuo na ɔbanyansafoɔ ɔma n'agya ne yɛ dɛbɛ agye amen tuma yɛ ntwɛɛ ne nti sɛ konya saa ahoforo yi a na afei nana ɔnya ba Kristo asafo mu no yɛagye waka Kristo asafo hɔ na afei deɛ Kristo asafo mu nneɛma ne yɛde bɛkyerɛkyerɛ wɔ na Awurade nana ɛbɛdi hene ɛwɔ onipa no abrabɔ so ɛni sɛ ɛkɔba ne saa no sɛ onipa no mfa ne wɔn nhyɛ Onyankopɔn ase ana wɔtɛ de wɔ Kristo asafo mu ɛni Kristo asafo wɔn wɔ Kristo asafo mu nyinaa ho sɛ nipa sɛ ne bra nyɛ ne yɛ nyɛ na kwan nyɛ because yɛbɛ Kristo mu a Onyankopɔn na yɛde te yɛ na wɔn nso se wɔpa Yesu sɛ wɔ kra ne wɔade nkwa wɔso wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ saa na wɔka sɛ ne wɔka ne saa yɛate nanso yɛnim sɛ nka obi yɛ abɔdeɛ foforɔ deɛ a yɛwɔ suban bi ɛda adi wɔ nim no wei ka yɛ Simon ɔne Philip sɛ na wɔate ne ho nsɛm sɛ Simon yɛ wɔba Nyankopɔn mu no a ɔbɛma ne ho kwan ne ɔnya nteteɛ pa ne akwankyerɛ pa no wɔn deɛ power na wɔkɔ yɛ dɛ bɛyɛ wɔkɔpɛ tumi obi wɔ hɔ ɔba asɔre mu a ɔbɛma yɛatete no ne wɔnya nteteɛ pa no asɔre pani na wɔbɛpɛ di asɔre pani obi wɔ nso ɔba a wɔn yɛ secretary ɔbɛpɛ post na adie post nanso wobɛ Nyankopɔn mu a yɛbɛde to wɔforɔ na ma wɔabrabɔ no ayɛ dɛ bɛ nsakra yɛbɛm nti sɛ wɔanya asɔre pani a ne wɔagya asɔre no ɔbɛm no wɔanya post biara wɔ asɔre no mu a ne wɔagyae nanso ade baako a mede menim sɛ Yesu Kristo ɔne n'asuafoɔ nam wɔanhyɛ ɔmo tatwoo oba Kristo asafo mu obi a nhyɛ tatwoo obi a nka dɛpɛdɛpɛ asɛm nyɛ dɛpɛ ɛnkyerɛ Yesu ne nkurɔfoɔ no hyiaeɛ no Peter nom ne wɔn maka Yesu anhyɛ ɔmo tatwoo wɔanhyɛ ɔmo tatwoo wɔn tiri mu anyɛ ɔmo dɛ ankyerɛ ɔmo sɛ bonsam ntimi nya mo a mo mpaeɛ kɔ bonsam ɔka kyerɛ ɔmo sɛ mo a mo mpaeɛ bonsam bɛku mo ɔka kyerɛ ɔmo sɛ mo a mo mpaeɛ ne mo amfa mo ho anto Onyankopɔn so a mo nsa nka hinnie no wɔhyɛ ɔmo Yesu ne wɔhyɛ ɔmo ɛnya deɛ bi a wɔhyɛ ɔmo tatwoo mu a mo tiri yɛ ɔmo dɛdɛɛdɛ do wɔntiantia ɔmo ahogyahugya ɔmo dɛbi wɔanyɛ saa ɛbɛyɛ na Onyankopɔn ba bɛtumi ayɛ saa
ɔka asɛmpa kyerɛ wɔn mo na ɔkyerɛ wɔn sɛ wɔn mo nya deɛ ɛdɛ bɛyɛ ɛtene hallelujah ɛdi mo mɛ nso nsua Nyankopɔn sɛ ɛma mo mɛ ntumi nsua Awurade sɛ Nyankopɔn asafo mo deɛ wonya ba mu a wobɛnya ntetea woforɔ na bɔne bia bɛda adi wonka abaeɛ bonya ba Onyankopɔn asafo mu a deɛ wote biara no Nyankopɔn de ofuto bɛkyerɛ wo te sɛ na woteɛ wopɛne so a na wayɛ ɔnwa duro afei ɛba na saa abrabɔ no na asesa afei wotumi ka na bɔnten sɛ meyɛ born again yà wo me foforɔ me maame no ma wo me deɛ papa no ma wo me manya nteteɛ bebree nanso afei deɛ me kwankyerɛfoɔ ne Awurade Awurade Yesu na ɛde te me ɛdi na ɛbi a ɛkɔ soɔ no a mo na brantewa bi a wɔpɛ ne ho asɛm bi aba fie sɛ ɔba bɛwaa abrantewa bi sɛ ɔde ɔbɔ bra pa usu Nyankopɔn nti obi a ɔyɛ a ɔba fie abɛhu abusuafoɔ kɔyɛ mkɔ papa hɔ papa ne Jesus Christ hallelujah me papa sɛ ɛma me nwale wiasefoɔ maame no so nte wase well papa ne Yesu di a Yesu na ɛde bɛyɛ ɛde te hɔ sɛ wogya Yesu nte te hɔ wogya Yesu ne nteteɛ ɛto nkyɛn di a well wɔpɛ ne deɛ bɛyɛ wiase awadeɛ no nso nanso no enim sɛ yɛ kyerɛkyerɛfoɔ Yesu na sɛ osi yɛ awareɛ wɔ kwae ɔpɛ sɛ ne ma nware na ɔmo ntumi ntena fɛfɛɛfɛ na ɛnya asomdwie nanso nya trɔ bɔ sɛ ɔno no nkyɛn na wɔsɛ yɛde korɔ na ɔno mu wɔtete yɛn ɛnti ɛkɔma na saa no a aberantewa no nte wase frama na ɛfa na nipa yɛdeɛ na wɔyɛ na wɔtena bɔ brapa obi se ɔsi mpampa bɛ fie so ɔbɛwaawa wɔsɛ gye sɛ wɔagye wɔ Nyankopɔn adi wɔsɛ gye sɛ nipa no agye wɔ Nyankopɔn adi a abusua nte wase nanso wote wo ho ase frama no ni baabi yɛ korɔ ɛbɔkɔ baabi yɛ pɛ frama wo na abɛrɛtɛ mframa frama no a Bible sɛ ɛbɔkɔ baabi yɛ dɛbɛ ɛpɛ wogye wɔ Nyankopɔn adi a honhom no yɛ deɛ wopɛ menka nkɔ sɛ wo ne Nyankopɔn tumi mu ne mo abrabɔ mu deɛ wo wɔ kwan sɛ wotumi ka sɛ weidie wɔ ne nyɛ hɔ mframa no sɛ ɛbɔkɔ baabi yɛ no ara pɛ deɛ pɛ biara na ɛbɔ nipa te ne nka nipa bɛte wɔ nka ne mɛmu yɛ nka mu wɔ yɛ te a mframa ndoɔ no na ɛyi mframa yɛ ne mframa kwan ne mɛbia na yɛka mfa yɛ mframa kwan kɔ wɔ nipa nka bɛtam abaa de abɔ no wode wadeɛ to na awu de kɔ wobi sɛ saa ɛɛfɛ saa na obi yɛ no wofuro mu saa na yɛ obi wofura saa na wɔtaa te o nipa ne tumi gye ne ho wɔ kwan bi so nipa edu baabi nsa nipa ntumi ɛne nyina hɔ ayi aba ne de nsa sam ne saa na ma ne nyinaa akyɛ wo nsa na wakɔgyina hɔ kan sɛ wodeɛ yàwó foforɔ nti saa na ma ne deɛ wontumi ɛnwɛ nso a yɛbɛpɛ w'asɛm yɛbɛkyiriw wobɛyɛ nipa kyiriw wɔ kɔnsɛ deɛ ɔkae no wankasa yie nanso edu baabi na woyɛ papa bi animonyam bi pie di a ɛyɛ biribi hu na wotumi di nokura na wotumi bua busua no na wodwo a yɛka ho asɛm pa mebɛyɛ wɔdwo paa wobu adeɛ nanso ne ba ne ka sɛ wɔntena nsa ho deɛ ntena ase yɛnte w'ase koraa nanso no sɛ nipa nte w'ase Nyankopɔn bɛte w'ase maka kyerɛ mo sɛ Onyankopɔn na ɛtete yɛ ne wɔnka nkyerɛ yɛ sɛ ne maame no nyɛ aka wɔnka nkyerɛ wɔ sɛ ɛne ɔbɔɔ so ɛnyɛ aka wɔnka nkyerɛ wɔ sɛ yɛsoma wɔ mɛnkɔ ehwie duane a mɛmɛwɔ wo maame ka biribiara kyerɛ mɛmmuwa no Nyankopɔn ɛtete yɛ ɔnka saa nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnkyerɛ Yesu ka kyerɛ Nicodemus sɛ ɔma ne nyɛ ne ho ase ɔka saa nsɛm nyinaa yɛ dɛ bɛyɛ ɛkyerɛ no hallelujah Nicodemus asoma Yesu kan Nicodemus bua ase ɛbɛyɛ na yɛnum nso atumi yɛ wɔn nsɛm a wɔkan ɛbɛyɛ na atumi yɛ hɔ na Yesu yi na tens na woyɛ sɔfo na wonim saa nneɛma wei no wo a woyɛ sɔfo wo a woyɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ bɛni wonim saa nneɛma wei nyinaa wonim wei nyinaa nipa nam sɛ nneɛma fa nipa se sɛ wonu sɛ papa yi nka nka ohunu wei nom nanso onim hwɛ wɔn nyinaa akɔyɛ nneɛma bi a akɔyɛ foforɔ bi a ɛbɛ ama no wɔsɛ ɛbɛyɛ de na wei nyinaa atumi yɛ hɔ nsɛm ɔkeka nyinaa bɛyɛ dɛ nka sɛ woyɛ Israel kyerɛkyerɛfoɔ pani ɛna wonim yie nom ɔsɛ nka wo saa nneɛma wei nyinaa na nokura me kama kyerɛ wɔn sɛ deɛ yɛnim ne yɛka deɛ yɛhu ne yɛdi ho adanseɛ nanso mo nyɛ adanseɛ no mo nyɛ ni nti mo baabi a mo firi mo nyɛ ni na nka mo gye didi anka wei nka bɛda di wɔ mo abrabɔ mu nanso mo ɛnam hɔ a yɛnam nyɛ dɛ mo hu yɛ yie nsɛm a yɛka mo mfa nyɛ adwuma ntira nanso nka wohunu saa nneɛma wei nyinaa ɛwɔ sɛ nka wohunu because woyɛ kyerɛkyerɛfoɔ na ɛbɛ na wode kyerɛkyerɛ nipa asɛm bɛ na woka woyɛ ɔman mu mpanimfoɔ bi deɛ wonim a ne nneɛma honam mu nneɛma nko a hallelujah ɛnɛma bi wɔ ha na awɔ sɛ ɛtumi yɛ dɛ bɛɛ ehunu sɛ yɛbɔ Onyankopɔn de di a Yesu ka n'anim ɔka papa n'anim paa sɛ no na nea woyɛ panin yɛ dɛ wonyɛ panin pa wonyɛ panin pa koraa ɔsɛ saa nneɛma wotumi hunu nneɛma bi wɔ na sɛ yɛntumi yɛ nto ne yie a wɔde bɛka yɛ anim sɛ wɔ sɛ wotumi hu wodi sɔfo a wodi sɔfo a wonim saa nneɛma wonim saa nneɛma sɛ wɔ sɛ wonya nteteyɛ wɔ koraa ansa na wɔkɔ Nyankopɔn nkyɛn woni saa nim deɛ no sɛ ɔwɔ sɛ woyi wadwene sɛ nkyɛn na Nyankopɔn ma wo wadwene
na wonya adwenfo de bɔ brapa na wotumi sakra wo ho wɔ nneɛma bebi na wɔn mo a ɛka ho ahyia nyina tumi ho wɔforo wonim saa nneɛma wɔ di a wo so Nyankopɔn yɛ deɛ bɛyɛ na mo gye a mo nyie ni ntina ma wɔ nyinaa aba nanso deɛ enim ne yɛka deɛ enim ne yɛka na deɛ hu na edi ho adanseɛ na mo nyɛ adanseɛ no deɛ hu pa ne yɛka maka awiase nsɛm akyerɛ wantumi ante ase a meka nneɛma bi yɛ ba wontumi nhunu mu hallelujah na Yesu bɛ sɛ ɔkyerɛ papa ne bibie ɔkyerɛ papa ne because ɔnya ne ho adaade wɔ ba ne nkyɛn nka ade asa ebi a ade akye a program but say no wɔnya ho time because ɔtumi ka nipa ne deɛ bɛyɛ anim na ɔtumi hu nneɛma bi sɛ ɔwɔ sɛ ɔhu nneɛma wei anuanam yɛn nso yɛ ba Onyankopɔn ne sum mu a ɛbɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ mu a nneɛma bi hɔ sɛ yɛtumi hu no wɔ abrabɔ mu ne yɛsetena mu na yɛtumi sesa yɛn na sɛdeɛ Onyankopɔn ne kronkron yɛ ne Awurade ahoteɛ no sɛ yɛntumi anyɛ kronkron wɔ biribiara mu a yɛnhu Onyankopɔn wo sɛ awofo yɛntumi anɛ de wɔ yɛn mu yɛ abrabɔ mu na yɛntumi anya Onyankopɔn mu nteteɛ paa na Onyankopɔn mu akwankyerɛ deɛ a ɛneɛ Onyame ahenni ne nsa ntumi nka ahenni no kingdom no ɔte asefoɔ no nkyɛn no yɛntumi nkɔ because nipa ɔyɛ kronkron a wɔyɛ korɔkyee yɛsɛ ɔyɛ fitaa ɛni bipɔ sɛ bɛtumi akɔ Onyankopɔn nkyɛn no gye sɛ yɛnya nteteɛ bi ne yɛakoma mu adwene nipa wɔ hɔ a n'akoma mu ne susue mu n'atenka mu nneɛma bebree no ara nyɛ nipa wɔ hɔ a wohu nipa fɛfɛɛfɛ nanso wohu sɛ nneɛma bi wɔ nipa no ho anyɛ na sɛ yɛnya ba Nyankopɔn nkyɛn deɛ a Onyankopɔn nyɛ dware yɛn wɔde nsuo dware yɛn nsuo no wɔde dware yɛn na afei no ate yɛn ho na afei ne ho nkronkron abɛtena mu na afei yɛn ho atumi ate te nipa no wɔ hɔ a na ɔno anya adansie bi wɔ ɔno anim ho sɛ yɛawo ne foforɔ nyɛ nkurɔfoɔ ɔmo dɔm ano bɛka sɛ yɛawo me foforɔ Nyankopɔn bɛpia bɛkunkum wɔn hallelujah yɛse wɔn a wɔn de wɔn ano keka sɛ we are born again yɛawo me foforɔ nanso okɔ wɔn fie kɔ wɔn nkyɛn ohu brapa biara ɔde ba ɔbɛpie wei ni asɛm a ɔde ka kyerɛ Nicodemus sɛ papa ɛwɔ sɛ otumi fa saa nteteɛ ɛdi anuanom yɛse yɛbɛ Kristo mu a yɛbɛnya deɛ bɛyɛ awɔfoɔ na akɔyɛ ɔbɛra hyaseɛ te hyaseɛ no na wɔsɛ wotumi nya susu nkronkron na wonya asubɔ na afei yɛgye bɛka Kristo na asafo ho na ne Kristo asafo nya ayɛnkofa sɛ nya wɔ wɔfoɔ a afei wo ne Kristo asafo bɛnya ayɛnkofa na obi biara ɔbɛyɛ ma nafa Onyankopɔn ne kwan nso na ɔbɛwɔ sɛ papa biara ne wiase na afei ɛnyɛ wɔn sɛ obi na ɛnhyɛ mmara bi ma wɔ anaa bi obi ani wo nta obi bi hɔ na afei wɔabɛpra aseɛ hu waa ho ɛwɔ ankasa wɔabrɛ abɔ mu ne wɔ asetena mu na ɔde wɔatumi adɔto nneɛma nyinaa yie kama because yɛawo foforɔ weinom na tetefoɔ no ampa wɔn fa asosom Nyankopɔn wei na Peter no nyinaa ho yɛ na ɔma saa awo foforɔ ho nsɛnkyɛnne de adi ma abɔnten ba nyinaa yɛ dɛ bɛhu wɔn sɛ Nyankopɔn ama nie nkurɔfoɔ ne Yesu na nanteyɛ wɔn so ban daadi Yesu ka kyerɛ asuafoɔ no sɛ mo no dɔ mo ho a na mo de te mo ho ase a ɛnam Yesu nipa nyinaa bɛhu sɛ moyɛ m'asuafoɔ na wantwi wɔ mo ntam na mo de te mo ho ase na mo ntumi nsesɛ nkyerɛkyerɛ mo ho na mo ntumi mpiapia mo ho deɛ a na monya nteaseɛ sɛ mentumi ni mo mu hene medi mo ho hene anyɛ dɛ bɛyɛ ɛnyɛ yie Nyankopɔn ne Israelfoɔ no ɛnam ɛserɛ so ka kyerɛ wɔn sɛ ɔntumi ne wɔn nkɔ deɛ de ɔntumi ne wɔn akyi because wɔn ɛyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ nanso ɛna mɛde ka sɛ ɔbra hyaseɛ yɛfiri ɔbra ase sɛ papa no yɛate ne nka sɛ owura ne ɔba deɛ asase nyinaa yɛ deɛ ate ne nka sɛ wɔ ɔba na ɛnyɛ biribiara na ɔhwɛ firi yɛn nkyɛn sɛ ɔbra pa nyɛ biribiara na ɔhwɛ firi yɛn nkyɛn sɛ subampa na subampa yi yɛ den subampa yi yɛsɛ deɛ bɛyɛ na ɛyɛ den subampa yi o sɛ yɛbɛtumi ahu a adwoɔ mansa subampa bi wɔ ne ho ne yɛbɛtumi ahu no asomasi subampa bi wɔ ne ho no ɛne ɛyɛ den nso ɛmmerɛ sɛ wodoɔ no bɛka sɛ woyɛ deɛ bɛyɛ born again ɛkɔhwɛ ntɔkwa pa a ɔne ne kunu paa ɛkɔ paa nyɛ asɛm ketewa hwɛ a wotwa wɔ maame ano nyɛ asɛm ketewa nso wɔ sɛ wɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔyɛ born again yɛawo ne foforɔ sɛ ɛwɔ Bible mu nti nanso no ɛyɛ experience biribi a ɛwɔ sɛ waa ɛtumi da adi wɔ wo berɛ mu ɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ bi a ɛwɔ sɛ waa wohunu ɛndetie bi a ɛwɔ sɛ waa wotumi nya awɔ sɛ apapa bi firi yɛn mu ba apɛ wɔ sɛ yɛn ne yɛtumi sesa na afei yɛ foforɔ ma nkurɔfoɔ ɛno ne adeɛ a ɛka ho ase ɛne ne ɔbra hyaseɛ no ɔbra hyaseɛ no ni o yɛfiri aseɛ sɛ yɛsom Nyankopɔn ɛnkyɛ biara abɛn ne bɛbom ma ne bɛfa ne nkurɔfoɔ akɔ born again Christian
or see a common tea pita emurade. Because the woman na come pita a room where we are no. I him one hino. Onians have walked on na come pita no pay I want here. About the pay I want here. And nothing or the hour for a chadiano. Am I? And nothing on young upon a edit CM. We are home. We are home, dear. None to home. Say, I won't, dear. Yeah, but none to home. Not for a woman and the yebi, Eddie. My auntie papa be, Omen papa be warm. And my dear be. How many pambian we are say, and a couple we are say. How many pambian we are, sir, who are my with him, who are home. I don't for them. Your problem with intimacy also. Intimacy idea Wilson. It means who am I at him and sign. Only pass me a benton say. As soon as you see her and sign. I don't quite know so. As soon as in penny pack, maintain the more day. As soon as you see a notion. I don't quite win you. Wow. Wow, can you answer? When you can wow, no one wins a one wanted. Who better going to put soon was over going to put. Who is soon was always see. Eh, when I'm not going to show so soon was I'm not going to crash also. Because, oh, why a pointer. Na ase ade os oh mennie ebese manie hu ohina sapo wurade onyankopon aye hu na mahu no ye met oman a wo ma wontie mu rather na adu adofo ye hia anfoforo ene obi a wo say wonim say ye nya nwono oforo biara onye very careful na o ma na kwai na anfoforo nsanchene ene adi e wona brem na fa ye nte ehwehwa bi e wo mo ho na onya anfoforo a subampa bi ebefrase adadi na fe ye be hye onyankopon de be animonyam ahoforo no eche asoro kro eche nsa wo de won kro ekoba asafo eche nsa akora na eyentetiye enetiye na so ni babu wa ya na ntetiye na eten onkongo na etetiye na so tele bia no onkongo na bu afuye ibufu nso onyam wa bia o bu wa onkongo no wo na mpoa bu wa na koma na eten onkongo mpoa na mpoa no why is Simon wa ba onyankopon fie odi na koma nyina ba sum nyankopon on the post no bepe aso ne pani no bepe die secretary no ne bepe post no bepe die sa ne man so ngongo no so ye de be wochi ye ba nyankopon mu anuanom moma ye nya ntete na emfrase ye ne hu ani wonhwe wo ha se na wo tu nyankopon asem a maka tira wo se wo ma Kristo mu a wo boni ba dadi eni Kristo sapon so obi bam no ntim mo bra pa ye po sa ni pa no because ye ntimi ne wo boni fo nsan anya se bia obi fata nimo abia wade mo bro hu so ntina ma ya na kwafo wade mo bro hu so ntina wadwe odro ho ya nya nyina frewuade ahobarase ya nya nyina frewuade odro a ya nya nyina frewuade na so ntimi nko basa obedu ntwa ya kwa mu amen mumie bible no mfa hwade na enhwe de osoma Peter so kire fa sa awofoforo ye ho Peter engoma edikai eti ye aduonu etiba akon ntemu aduonu mienu kosi aduonu num ho monte mo kra ono kretie mu nko oniado anko ntompo ni mu na mu mfla akomo no do mo ho den se wona wa mfiri aba epuro mu de mo wa firi die empuro mu ene se onam nyankopon asama ya tiase na betena wono so awo foforo efiri se honam nyina de se wura no nipa ni mo onyam nyina de se ewura mu nhwiri ewura dwan na ne nhwiri epo na awurade asama de ete hoda yeni asem pa aka kire mo no amen die ebese ye kira na se afi ede onyankopon asem na ebetete mo oba asi ye ho se ye de onyankopon asem na ebetete na de be pidi wo eni se wonya ba na opese obobra pa de a book bia ni wi asi a ebetinya mani pa bobra pa ene se bible na bible no so na panin che onipa bia panin che asori bia eni se ye ba ne nti ye panin di ye ba fom na sa opanin na ebe wo ye no na sam na ebetete ye no ọtụtụ sọ ọnna masa na betena wada bia onyankopon asem nko na betena wada bia ene se nyanya saa ahoforo yi a na onyankopon asem ewo ye modi a na ebe ya honhom de ya se yengu bio honhom na betena saa ne waso so honam nyina ye wura na onyankopon asem nko na betena wada bia ene ni kan hu no se wo ba se ya ede onyankopon asem na ebe de te wo ya nka da bede ba asem nchiro ya se Yesu wan se sunya pontachu wa mamutini mu anya wa mu de nemo oru onyankopon asem na tete wo mo enti onipa bi a won pense ono ba hye onyankopon ne ne te ase no se nipa no wadan friko because onyankopon e de te ni am wo ba se ono de te ni ye wote na onya de ebe animonyam nipa bi wona se ne wote pa na wo ye kama ni be
na ho abanie ina sema si bani ampa maame na papa yi wate ne ba yie pa na ne ba na nyane munyam na yense mba sa nyango ba de tie na ya bra bo ho atie na obusa ya se na eniye ni suban we die frifa hia yet ne ne se onyango ne yedi cha onyango na ya kire na ma ni ba ma nyango kire kwae ya ma sa bra bo ni sa ne we ya na di we ni aye mu de mo ani ete ani pata pa ani wantwini amunu mu na be da di we mo di a nyango so be pie se o ja ba hie because I was nyango nya ni munyam ye bre eni na enya ya se mo ma ba se mu bia de fa mo ye de fa mo ni ye hye mo bo se mo be yiye mo be nya sika mo nya twuma wo ya twuma a nyango be hira so ma wonya di obedie nyanso de fa de nka de fa sam nya de be enchro ni me be de ton yesu papa ne ko Nicodemus ko ne nche no ko opra ya se o ka ensempa bi a kire yesu fa report bi o mo nya wo no ne se de waye no yesu ani a kire because onim say nipa sitie yesu nim say de nipa asitie yesu won peso bia de bibia ba yake mo me hwe yiye mo de nema ye ke no mo nema fe pa nema so no mo nya very careful sai papa isan ka bi nya nkwa no wo pa no da kwa yake ya this say we are tell for ya this say nipa nyina ka ho asem ba bia me yesu de ne ho so no Jesus will never do that mo me very careful mo me mfa bi mo me nsuasua saa ne ye no mo de nema ye ke no mo de Bible ye ke no mo de Bible ye ke no mo de pull up ye ke no mo nya very careful nya very careful na onyankopon na ye boni erwade ne yesom no enta yesu ba ne wan fa ne ho anya de be anto nipa so no because no onim de woni pa mu onim nipa mu asem onim nipa kwan aroponom sa awofure edani tie bebere nu aba si ye wo be wofure a ono na ni beti ono ana bra bom nti ani tie nipa ani obenya mansumu a ani tie ya na woni nyina so nipa no beso be ya kronkron na lista wonya kronkron so wani nye ya tras nyankopon ba na oba hyew wonya bonya nyankopon ba na oba hyew na wo say no kura wani nyi wo bra bom ani tie ani die pa wonya big ta ne mo wani beti mra ofura ase eye ade ye de be etene eni ade tene ne pa ne ya na chie ade tene ne pa ne ya na chie timom ye nhye no nso na ene ahofo na meka ho asem enie sa ye beje aba Kristo die be asafo mo na wabaye Awurade dia na fe Yesu sa betetew na wode wakwa nyina ahye Awurade nsa na wabɔ Awurade Onyankopɔn empaye na wasu afre Awurade na wanya ahoɔden na wode atenase se de odipa ase ye ho se ɔte ɔman a ɔmo ho ntie mu nti obehia se obenya Onyankopɔn ɛhɔ adom nanso ye ho foro na wonya saa ndete ye no wanhwe yi a wobɛsɛ awubio ɛne ɛna ehu pa ye tumetumɔfo mo ne mo masetene mo mnia no maa nom ma me no madɔfo nom ntumi nya ndete ye pa bi ɛma ye manom ntumi nka nsɛmpa nkyerɛ wɔ mo yɛmɛ yɛni nkɔ mo ho yie paa amena nya awofofore sɛ de bɛyɛ nkwa yɛn nso ɔmo bɛyi ɛne Awurade Yesu Kristo ne mayɛ no nso no ɔmetuma nya adɔm na sɛ yɛamɛ yɛni yankɔ ɔmo saa ne yɛka sɛ yɛ born again ne tefie ne yɛne yɛ ma no mo kokɔ ne ma bere no atantan ne bi dɛdɛ de wɔ yɛ abrabɔ ne ka sɛ yɛawo yɛ foforɔ a na yɛgu Onyankopɔn n'anim asɛm ɔmo nya nteteɛ pa na ɔbra hyaseɛ nie Kristosom no ɔbra hyaseɛ no ɛne awofofore no na sɛ wo deɛ wɔwɔ foforɔ wabɛyɛ honhom ɔma yɛ nyina yɛ nsɔre ɛbɛhia sɛ yɛtumi enya sankyerɛnneɛ bi ɛwɔ mo ho a ɛkyerɛ sɛ mmoa nyini the sign of maturity ɔwɔ sɛ tumi wɔ saa nneɛma wei ɛwɔ mo ho bibi a ɛkyerɛ sɛ mmoa yɛwɔ mo foforɔ ɛnya no asɛm awoforo yɛ nya no asɛm sɛ yɛbɛka ne mu ɛyɛ nneyɛe bi ɛyɛ subampa bi ho nkɔnkɔn na ɛbɛdi yɛ abrabɔ soɔ ɛna ɛbɛde te yɛn yɛba bɛyɛ Awurade dia na afei wohu sɛ woka Kristo asafo ho ampa wobɛhu Onyankopɔn ahenni nu a ɛreba no Yesu ka kyerɛ Nicodemus sɛ ɛwɔ sɛ nka wohunu wei nom nyinaa okristoni biara de wosohu saa nneɛma wei nyinaa na sɛ obi koraa busa bibi fa onyamesom ho obi busa bibi fa ndeteyɛ pa mi ho a watumi ahunu anuanom bi ntumi mmɔ bra pa na ntumi nya ndeteyɛ bi momeanya nimdeɛ bi mfiri ɔkronkronni hɔ na ɛnea ntumi mmoa yɛ ntumi nya ndeteyɛ pa bi nso ma yɛ ma nom ntumi ofuo mekasa mpa kyerɛ mo paa yie paa ɛnya hwɛ yie na Awurade ne yɛsom no ɔsɛ bɛte ɔman a ɔmo ho ntie mu ebi sɛ ɔhene Awurade na mani ho ni na Awurade yɛ sɛ ɔbɛyɛ adze a ho aduro ɛna na wɔsɛ yɛn nso yɛtumi nya duro Awurade hu yɛn mɔbɔ Awurade ti bɔne teɛ Awurade mpɛ bɔne nanso ɔne bɔne nso nanso Awurade yɛ bɔne aduro Awurade hu yɛn mɔbɔ na ɔma yɛ bɔne aduro ne yɛmfa ntu yɛ bɔtɔm na bɔne aduro na yɛhunu bɔne a na ɛno atumi yɛboa yɛn ne yɛ akoma na ankɔ bɔne ho yɛntwe yɛ akoma ne dua sɛ ɛwɔ foforɔ deɛ a yɛ akoma mu yie ɛma ani bere ɛma wakoma mu mo bi ama ho yɛ a ɔtan bi mo bi nyane mi ho atirumaka because yawo foforɔ me mfi obra foforɔ ase yawo foforɔ deɛ ɔbɛnya ni dawso bi mo sampa wo mfi wi ase
na wofiri deɛ bɛn ɛsoro bɛwɔ sɛ nyankopɔn ba no deɛ sɛ wogu papa no mu aseɛ woyɛ adeɛ bi a nipa bɛhu ni aka ho asɛm bɔne ne yɛne nakora ma yɛ ne ayɛ ho yɛde bɛntena onyankopɔn atom mu ma yɛnyina yɛnsie tiri ase yɛbɛkɔ awurade ne moma adwontofoɔ no mmra obiara ɛnwene asɛm no ho ahoforɔ ɛyɛ adeɛ bi a ɛhia sɛ awurade yesu bɛhu yɛn mmɔbɔ sɛ yɛnyɛ wɔn ahoforɔ deɛ a awurade abɛn ne bɛbom ɛda abankɛseɛ ne bɛbom no abankɛseɛ ne bɛbom no ne bɛhu ahoforɔ ne ho hia yɛbɛkɔ onyankopɔn anim ɛwɔ mpaebɔ mu yɛnsrɛ ɔhene awurade sɛ ɔhu yɛn mmɔbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ yɛne yɛbɛhu yɛn wɔn sɛ yɛkura nteteeɛ bi na nteteeɛ no nso yɛde yɛ adwuma na yɛkura mu akɔsi aseɛ obi a wɔde ma sɛ biara busa wɔn sɛ wokura nteteeɛ bi obiara hu no sɛ ampa mi kura nteteeɛ manya nteteeɛ bi na nteteeɛ na menya nso mede yɛ adwuma na medi so na ɛkɔntoro mi mabrabɔ na eyi mmɛdi wɔ baabi a mekɔ biara ɛbɔ saa no yɛhyɛ ɔsoro nyankopɔn animuonyam yɛsrɛ awurade sɛ ɔhu yɛn mmɔbɔ na mmerɛ awurade anya ne yɛfrɛ wupɔ mu yansa ngu bio yansa nkɔ abc no mu bio yansa nkɔyɛ aka ne nema na anya no bio nti mmerɛ yɛkɔ nyankopɔn ne wɔ mpaabɔ obiara bɛsu amfrɛ ɔno ane nyankopɔn so awurade hu mmɔbɔ na memfa nteteeɛ nya adwuma ebisɛ meka na bɔnten sɛ meyɛ born again ɔhwɛ me ɛba na saa no ɛho ma mfasoɔ biara ma wo ɛma me na mehu ahennie no nso na mea me ho aborɔ demo sɛ meyɛ born again ampa deɛ a wahennie deɛ m'ani tua nti yɛn nyinaa yɛagye nyankopɔn ho ahoɔden yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ ɔkronkron ne yɛbɔ mpaeɛ ɛda wo ase ɛhyira wo ne bebree sɛ ne wɔsane abɛhyira yɛn aberanteɛ a ɔbaa wo nkyɛn nnipa bi a n'ani afie wɔyɛ scholar wɔasua nwoma paa yie nanso awurade w'anim deɛ na wɔyɛ pɔtɔɔ na awurade wɔbɛka nsɛm bebree a na ɛkɔ so ɛwɔ abɔnten ne ɔno anim ne kyerɛ wo sɛ ampa yɛhu sɛ woyɛ nyankopɔn nipa paa nsɛm a wɔka nyinaa nyankopɔn ka ho saa na obi ɛpɛ bebree nua wɔ saa adwene no nso akomaden ne ahantan ntina kwambɛsɛ ntimi mmerɛ ho asɛ ɔwɔ anim no ɔka kyerɛ Nicodemus sɛ obɛhia sɛ onya nteteeɛ foforɔ na afei ɔfa ɛkwan foforɔ so ɛbɔ ne bra anyɛ saa no a onyankopɔn ahenni ne wɔnhunu awurade yɛnim sɛ w'asɛm ɛyɛ nokorɛ turodoo awurade nniɛ no ɔmo ne ɔmo didie ɛne awurade nsɛm a wɔka no ɔmo ɛmfa nti no ɛne ntam a ɔmo abrabɔ no yɛ ɔmo ba saa awurade hu yɛ mmɔbɔ no ɛnɛ so yɛnya ɔmo didie ne amfa yɛn ho anto w'asɛm so deɛ yɛbra no bɛyɛ ba saa awurade nipa bi a wanya nteteeɛ biara ne hu nu a hu sa mpa akɔdɛ wanya nteteeɛ biara mbrɛ aseɛ ne brɛ biara nyɛ ɔkasa nyɛ ne biara nyɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ na awurade nya nteteeɛ pa bi mfiri hɔ na sɛ kɔma na saa deɛ a yɛma yɛwɔ ɔmo koraa no yɛbɛtumi ama ɔmo so anya saa nteteeɛ no bi anya saa deɛ awurade honhom a wɔyɛ mu no honhom na wɔyɛ mu no awurade mɛyɛ akoma yɛ dendenden ɛmɛyɛ aso yɛ dendenden yɛma no so anya saa honhom no bi aba na saa nso a ɛnso animuonyam ɔkronkron ne hyira wo nsɛm so ma yɛ na asɛm ɛnyɛ duro na no tuo mu yadeɛ nyinaa nim sɛ wɔbɛboa yɛ bi ɛsiane sɛ wodɔ yɛ ɛna wafrɛ yɛ yɛda wo ase wadom kɛseɛ nti amen